escapa, oya mi canción. Yesu Kristo so anadi na wotia kasa kanye oba chiweju ajumado ananadia
So amen kasiye pa wo fie honom amen minister comfort awurade nyankopon onhyira wo pi ebre dia odofo nyame nipa nyame akoa no waye ready agena kunya ebre aso se yejai akasamu no ema no yejai dwumadie ni nka ye nyina ede ma no de onyankopon asoma no no de onyankopon de na asem ahye na no de okanyankopon asem kroje amfrafra wa bia enim no ene owo fiduam ha sei enu nti tweben wo bible na tweben wo book na fa wo pen enso eka ho se wo kanyame asem obokotesi na na so wa twere ede ato ho no mo ye koye papa enchen ebre yi mu na dwumadi e wo ho ode betoa so amaye no ode atoa so ede amaye yem papa Bishop Albert Saki Kwapon dadi ene anwumre yi nso ye ma akwa ba wiase nyina ye krado etie o
Osofo mejo so eburu. Amen. Mama mfa sa kwenya nso na menchia Sumpa TV ahwefo ene Sumpa radio etiefo nyina ya mamo nyina adwo. Yes Lord. Na yenim se Awurade adawro ma mo nyina mo ho ye. Sene Awurade nso so ahwe yen so no. Yes Lord. Awurade ni yen adi ni ye. Yes Lord. Awurade asan de ya wura bosome fofrom. Enti ya wura bosome a etoso enan no mo. Enye nipa nyina na anya ne senia menu mienu anya ne ti sakatramadan abodwam moja redi ye mu afro sania ne nyina ye boma kase Awurade one yen adiniye sabre de na o fa phone na wo fro obi na obeso fro obi na waka kire se sida awa don no edu na onyame somafo no one ne team nyina aye krado. Yes Lord. Enti onfa na fidie no to Sumpa radio ananso onfa ne TV no to Sumpa TV. Yes Lord. Na one ye mom na yenyi Awurade aye ye mom enche nyame asem. Yes Lord. Na ye mom na ye mom pae. Yes Lord. Sabremu amu Facebook ni YouTube ni nyina ye mamu nyina adwo na sanya wanya nti ye dada no na wotwe nyina sida awa ye ne wokan Yesu Kristo amane huna okohunu Jerusalem edema adasama eno ho asem na wotwe ye kan na ene enam se na so ye first April nti no ye bebo mpa ye so de bosome no akwa onyankopon anim asra Awurade ho bambo Awurade ho hwesie se adebone bi wo bosome no ma Awurade mpangumaye. Yes Lord. Samre idie ansa na yebeto adwumadie no so no na menko MCR na systematic press system one u team ni nyina nyankopon hyiramo azuka bema ye mamu nyina majo saa so na entiamo ane na pamfo so ebo mo chidom nyankopon hyiramo papa na membo hwe konkran eye David bema bema otises ohin so no my God na ye mawajo nyankopon hyirawo one wa pamfo samwo MCR na mo boaye emeye di atwaguo ewo radio TV so ene Facebook no so sabre ide me bohwi akotakwa eye DJ King ne mawajo na obo atwuma na matwa so akodru enkoransa na DJ Papatos so ewo ho no so boy juma enya senketwa na medu nkoransa de amentime ntwam ewo tachiman sabre so brother Philip nyankopon hyiraw one wa pamfo na mechia na yesofu maame otutu atuo mo boy juma ewo ho nyankopon onhyiramo sabre de yanko Facebook no so mra na ye mo akwaba sabre de twipa wa fidie no na enne nyame beye nyame ye ko Facebook ni YouTube umra Bishop Nyankopon Shirao ye ko Facebook no so dia Zinabu Amadu ewo so Sanso na Constance Ajay Safo Daniel Inshiraba ewo so William Ajay ewo so Yidit Amwa ewo so Alex Amwaten Sheyen Oche Gladys also Juliet Mensa enso was Nana Yaw Ajay Sheyen sa enso na asumani root nso ene yesum ewo Facebook ho George na Ayambili Dina Asari ena Gladys Ochre ene yesum Benis Japan na afia ene yen esum Janet Amwa ene yen esum ene nipa pi ene yesum ewo Facebook ho ye to also YouTube no so Angelina Fuku ene yesum Angelina Prempe Higa Amwa Edith Amwa Elizabeth Asari Blessing Amwa Abena Eje Suzy Danso Mary Sam Vera Afi Asantoa Krobia Zinabu Amadu Michael Apia Kubin Shuraba Rose Apia ene ohima dufie ewo YouTube no so a ene enumeri omone yesum den Gloria Situfe omogina so ene Juliet Mensamo omogina so na enye asem ketua Nyankopon onhyirama Amen. Sabre dia monya dan mon like page no Sumpa page no na mon share link no ema afoforo so enhwebu na mon fa mo comments so emra na onyankopon ebehyiramo mra bia meka cho sa Daniel chapter 12 verse 3 o se na badwema no behyen o se wona otimidi nipa pi ko trene mu no o behyen se da pem ensoroma saa so na twere sam se ni boy ni ba kumpo sa kyera na adwena
ɔsoro abɔfoɔ mpempem ɛne gye na wɔde awurisie enti sɛ wohyɛ link no na link no a wohyɛ no obi te na ɔsakyerɛ na adwene a wo a wohyɛ link no wona saa ɔkra no watwe de ama Awurade enti Nyankopɔn wɔ abotire bi nyame wɔ nhyira bi a wo na wohyɛ link no wona Awurade de bɛdɔm yes Nyankopɔn nhyira wo amen na sɛnea wonim no sida awayaba yɛde bra hwɛfoɔ ne atiefo nyinaa ne sɛ ɛhefa na yɛgya no mo Nyankopɔn no wɔ nti a ebisa hwɛfoɔ saa ne sɛ Nyankopɔn hyɛ yɛn bɔ sɛ ka onim adwene ko a ɔdwene wɔ yɛn ho ɛnyɛ musuo deɛ sɛ ɔbɛma yɛwie yɛ papa ne ɛnidaa so saa asɛm no ɔka no Jeremiah chapter 29 verse 11 saa so ne yɛtoa so Isaiah chapter 43 verse 2 na ɔse mɛ yɛnam ogya mu a Nyankopɔn ne yɛn ɛwɔ hɔ yɛnam esubonten mu a ɔne yɛn ɛwɔ hɔ ogya wɔ esubonten timi nhye ogya nhye esubonten timi mfa yɛ so anso ɛnɛ de deɛ ne yɛhunu adeɛ bɛkye biara na esubonten de yɛkɔ adeɛ bɛkye biara ehyia hodoɔ mu na gya ahyia amanfoɔ na amaneɛ abene esu na ɔhaw ahodoɔ na ɛto nyamemba na ebisa sɛ nyame ɔhyɛ bɔ so sɛ yade a ɔde gu Misraimfoɔ soɔ no ɔde gu atamfoɔ soɔ no ɔmfa yade no bi egu yɛ so no na ɛnɛ wokɔ aspiti ahodoɔ a ɛnɛ Nyankopɔn de hyɛ dampa wei so a na ɔbɔneɛfoɔ so da mpa wei so na kyerɛ sɛ yɛn nyinaa yɛde afra o yɛn nyame mma ne wɔn a ɔnsom Nyankopɔn nyinaa yade korɔ na ɛna ɛha yɛ adentia ɛno na saa yɛbɛ fidie so yɛde mu ahinta sɛm ba sɛ yɛ generation ɛyɛ generation a asɔre deɛ yɛsi yɛbɛkɔ yɛsi mpaebɔ no deɛ yɛbɛbɔ anso nyame asɛm no so deɛ yɛni so ɛnɛ na wɔtwe nyinaa sukuu dan nyinaa yɛ ma paaki so ahodoɔ asɔre dɛm no nyinaa ne sɛ yɛ celebrate ɛyɛ Easter convention anso yɛkoro yia nyame asɛm no yɛsi yɛni ɛno nti ama Nyankopɔn asɛm a waka sɛ ɔbɛhyɛ n'abɔfoɔ ama yɛn sɛ wɔnhwɛ yɛn so na yɛn ho ama asɛm no sɛ Nyankopɔn tumi nhyɛ n'abɔfoɔ no ɛma yɛ bio ɛno na yɛba afidie so a yɛfa asɛmfoɔ baako na ni ahwɛfoɔ yɛabɔbɔ ho na yɛde atoto twerɛ sɛm no ho na bosome asɛm a kana yɛbɔbɔ ho ɛbɛsi ɛnɛ dɛn ne yɛ adeɛ a ɛyɛ abrabɔ mu akwansideɛ ɛyɛ hindrances of life na ɛno nso so bɔne ɛka ho asoɔden ɛka ho esi Nyankopɔn kwan Nyankopɔn sɛ ɔntumi nkwati n'asɛm ɛnyɛ bibi enti n'asɛm so sɛ bɛba sɛ obedi n'asɛm so a according to Deuteronomy chapter 28 na ɔse ɛnde nhyira wɔ nyinaa bɛba nhyira no bɛba bɛhwehwɛ nhyira no bɛka wɔ fie bɛka wɔ afuo mu wɔ adwuma mu hɔ nhyira no bɛba my God na every verse 15 no kɔ no ɔse sɛ bɛba sɛ wonni asɛm no so wɔ asɛm no wobɛti asɛm no so atwia ɔse nome wɔ nyinaa nso so bɛba bɛto ɔse nome bɛka wɔ fie hɔ ɛbɛka wɔ akwantuom hɔ nome no bɛka na ɛbɛka ɔmɔrekɔ my God enti yɛ generation borɔnsɛm ayi nyame asɛm afiri yɛ tim bronsam ayi atemu afiri yɛ tim ɛna bronsam de sika ne agyapadeɛ enti ɛnɛ nyame ma no dodoɔ no yɛ agyapadeɛ sika agyapadeɛ na agyapadeɛ na yɛpɛ no nso no awerɛhosɛm ne sɛ yɛpɛ nso so ne yɛntimi ne yɛbrɛ so ama yɛnyini nkyɛ o yɛnyini nkyɛ yɛnkyɛ wiase nipa brɛ na wɔwu agya ne brɛ adwuma no ɛno na yɛba fidie so a yɛsi yɛnhwehwɛ tete atempɔ no bɛbɛ bi ɔkwan papa no da no ne yɛmfa so na yɛbɛnya ahome ama yɛkra hallelujah amen na wɔtwe nyinaa ɛnam sɛ Easter ne nti no yɛsɛ asafo ahodoɔ no afra ne sɛ na wɔtwe yɛ Holy Week ebi so fra ne sɛ Passion Week na ɛno na yɛsɛ yɛn Awurade Yesu Kristo a obɛwu ma adasama no yɛde saa na wɔtwe ɛde
kae no na nipa bebre so gi ho atwenye Yesu anwu saa brei nye saa brei na Yesu wu ye na de America say Yesu wu April so wu March so wu December so wu anwu December de nyina anim ne say ebre no wie duru ye no Onyankopɔn soma ne ba wo no kro no ama ne ba atiasefo asase so ama no befa akwaye konua eto ne ho so na obewu je onipa na ye ne boyefo ose ye da so ye ne boyefo no Yesu bewu maaye Yesu beyi ye fimra no me no ase enti ye na wotwe ene ye de kai no sania wonso so wabusu ani bitimi wu mu amotime tenase na mo peda na mo de na wotwe da no ahye no bo peda na mo de afida afida na hye no afishia da no bebe bi amode hye no enye saa da no pepepe ye so mu di e de akai mo de hye no saa na ye wrade Yesu Kristo a obeyi wiase bone no koye no de obaburu Maria wo no no you wo no point blato breso you wu ye na na nsa so no osori no fum no ko soro no tinaja Nyankopon ensani fa no na odi amaye no na wotwe eno ho asem na ede brewo my God ni ede wo shase free eda kwesi ada se Yesu shene Jerusalem ye triumphantly into Jerusalem say Yesu bowura Jerusalem na eda juada no ye no kasa se Oba Mary Magdalene Oba Mary enye Yesu maami o ye ka Mary Magdalene o de enwa de bo den ebegu Yesu na se kire ne sen ye no ka ho asem eda juada no eda brada no emra Yesu na asuanfo no ehia ye no o ka kire won se dum ye nu momo baako ebeyi me ama na osa to aso se akoko mon na Peter apaume prensa na Peter so ayeden aka apau no se onim no na Bible say emra Yesu kasa asem nyina na okasa se na beya Judas Iscariot ebe sachira na adwene aso wanti mo se de obeyi onipa ba na ama no se wanwu sa onipa no mpo a ka aso na me bisa se enra me no koso se yenso so ye de ya brabo eyi Yesu ama ye de bone eyi Yesu ama Yesu se wabewu ama de bonye dia ka yentra se ematene ne if say the man tampia no mo no de sa yarewa aso ne me no bisa se Yesu wo no edemfaso de abreya na ye penso mpo na ye Yesu ama ye tade hjem ye na ma Yesu ban ye de ye Yesu ama musudia ye de ye Yesu ama echiwade ye de ye Yesu ama enti se do yi Yesu ma ye no se wanfa no ho totroto o haw ne amane eto no so dia ene na yesoso no yenhwe na yeniso enti ye toaso wo eda na etoso eda 9 no the fourth day no yenhwe Judas Iscariot betrayed Jesus to the Sanhedrin Yesu Kristo no Jerusalem no nipa your friend and say Judas Iscariot oyi no de ne share asofo mpanyimfo no ensa oton no kura edemawo awira hosem say nipa onene nenam nipa no oye den obuano ejire no kwan no enema me ne papa say suba no bi ewo abusua hodum ene nipa eton nipa edwo hye nipa bonefo ene nipa ton nipa owura abusua mu a kwaya nipa di nipa faso owura nyame asafo mu a nipa eton nipa e de hye nipa bonefo nsa nipa ma nipa bi di nipa ni nipa bi aton nipa bi ama wakogu nipa bi awade egu nipa bi adwuma de Judas Iscariot yo ye pepepe na ye preso na enemi bisa se Judas Iscariot oyo ye no de na to no ti ye hwe de di adanse se Yesu Kristo emre na da toso 9 no eye okuada no
Judah Iscariot onwa ni sueni onwa ni chochomucho onwa ni hunam nipa aton yenhwe Matthew chapter 26 verse 14 to 16 yentie nyame asem ena edumienu ba ko a ofre Judah Iscariot call asofo mpanimfo ne nchen say ade na mobema me na mayi no ahye monsa na wakari nwitabena aduasa de maano na free sabre no ohwehwe se de obenya kwan ayi no ama amen hallelujah Judah Iscariot akoyi eye ni wura ena dia na ekoso nyame asolifie asofo mpanyimfo na asofo nketwantem dia na ekoso ahimfie na nanom ne won atera konwa dia na ekoso wabusu mpanyimfo ene na adehye ntem dia na ekoso wo amayokuo ahoduom dia na ekoso ewo nyuma emu kwan ya nipa eyi nipa de hye nipa bi nsa nipa bi ton nipa bi bopa ma ye di nipa bi emim nipa bi bopa nipa bi wowo nipa bi ase nipa bi se nipa saafo no nso no edro memene da oya memene da kwahwe ni wakotra so kodi homeda mechia memene da kwahwefo nyina mema mo nyina yonko do bia koye edro kwase da so a onye Sida Worship Center mema na oye hwan Pentecost oko Roman onye Roman na oko dia oko House of Faith mechia so for panyi eye Nicholas onko so a no oko himfa oko the Apostolic Church eye Arrowhead mechia onso so ene wanko so a oko Presby so a oko Methodist anase CAC ene nipa edi boni nyina ti nyame fie adwem boni ahye nipa tim ene adidi nyankopon achi onko so a edafia da so no wafa ne buta o ko masalachi akoye sala ya nuanom kramofo nyina ya mamu salam alaikum salam ene ya na ekoso enti nanu David say sa abonto sinimpo na ka oye me bone ka oyi mi ama sa oton me mpo a ka enya me ya se wona me no wo mo bo anan ekonya me fie mpo no ene sorry ti ai my God enti ena me ba se the Judah Iscariot yo ye na anwie ni yie no se ye kai Yesu wuo ne sorry ni ogie a wiase nya ye na yesu anu ma papa wo mu no na yenhwe nuoma bone soso ewom na yenhwe ye ho emfiri ho enra me kasafa nuoma nipa bi di yi Yesu ama sika ne bre yi Yesu ama abrabo bone ye yi Yesu ama otinyame fie efindi yo eno oye konkonsa odi yi Yesu ama na se etwitwa eno odi yi Yesu ama my God enna won soso wan ton Yesu anyi sika o dabi anso mfa so dia wo benya nti sika wo benya nti Yesu ama enne sika ni bre wura nyame fie sika ni bre wura Kristo somo o se ye ba wi ase no ye mfa hwe ama na ese ye koso a ye ntimi mfa hwe firi mo ko ti ye nya de ebedi ni de ebehya ye ma enu ano so ma ye enne mi bisa se wa wo hwe me ama tie me e ma no do so ana dabi the open sika no eme no na the open ho anya wa fa kwa papa so no Bible say o te se kokohwede a obutu kosua enye ono ene oto ye no se na wie ye no se nipa no obedane okwase ya my God enne ewie ye no Judah Iscariot adane kwase ya sika na ye ton ye no ye de man no ye tete silver no say sika ni nyina no wantini ani dabi ene ye hwa amanfo mu wuja o mu fie ye hwa amanfo mu wuja won certificate won service akese ye hwa o my Ghana wo de America obetima abobo bidin wo hwe company a wasi wo hwe mansions a wasi e hwe ni kunu wo hwe ni yira wo timi nhwe no mienu waja no wantimi amfa nko enti me ba se me ba betufo se
Judah Iscariot ofa kwambone so se ope sika no ewie ne sen wie ne wo enti wo a wo hwame a wo so wutie me na wo ti nyame fie my God say Judah Iscariot suban no bi ena wo wuti mo Jesus wo so ebewie wo sen my God ti yemfa futu sam yi na yemfa nsa kira ya adwene yes Lord say Awurade home mobo yes Lord ebra ye kai Yesu wuo no ene ne sorry yes na wo twi nyina eye Holy Week eye na wo kron fa no ho na sachira fro wakwan bone oh yes osese ye pai mo ka ye fonso ababa oye no kwafo ne tinini se obete ye ho afiri nyoma ente ti nyame ye no kwafo ti die ne nsema ebai o ma wani ba ho so na se udwane firi abufu hyewe a eba so ya nyame obejew na obehye na ade bi a ye ebufu kese bia ka ebeba wo so no ebeba wo maso ebeba abusua no so Yakobo be ye so once a kira de a o de beba wo so hunu ye say de kan fo no a boapa ye de wankasa wo say Yakobo tua wonka say ne wo nwuma setie de won so Yakobo be tua wonka say ne wo nwuma esitie nyame shira amen amen na wa say wo mre Jesus ne wadaje oditie ye wo Yesu demo ne de nyame asema brɛ shalom peace ene eya first April ntino ye be say abompa ye kakra ede bosome so ahye Awurade Nyankopɔn sa enti ene day nyame asema wa bai obu asema udimofo wonso so wayi Yesu ama yema me bobo so wayi Yesu ama entura wo fa wo cell phone na wo twa ntoro wo gira nkran wo so gira Kumase wo Kumase wo so wo sunyane wo takwa wo so sese ne die me wadwuma no ni nyina Bible say kontompofo nyina be obenya won chefa ewo ojata de no according to Revelation chapter 8 verse 21 enti ene nyame asema baabu a udimofo obi so wo ha unimofo enti wo say nyame ma awie kodro ho Peter nsusu da say ka brebe so a kono obeye dan obepa Yesu osese obi abepa Yesu a ono Peter oso wo kura minu be wu abom aso die na duru ye opa no ba ye no amane no ba ye no eno de o sha bo se mere nya hani ni nyina na aware na gu enam sa ho kira ba ya de aba enti Paul can Romans chapter 8 was it die na betete menni and I won't say, oh, don't know what you attack a crab bench is a grand pie on to me more grown to be cooked Kai can it done Kai will can it done about what they are going to yes woman oh shall boss said won't what empire yes what shall boss say say Yame Pejao do baby best summon yes Lord and then you made your bed what power Kasa Awurade Yesu na wasema ba asenmufo medi asenmufo Awurade me dwantoa umoja no Calvary no ohwegu Calvary no Awurade fa hohoro me mrato Awurade fa hohoro me mrato Awurade wasema ba Awurade wasema ba me nimufo Mesrasa ma me wie kodro honhom mesrasa ma me wie kodro honhom shalomedin wo Yesu dema wo Yesu die wa no na boss ampa ye no wo Yesu dema wa
Of Jesus Christ. Yes, we say akoko mon na Peter wa powerman prince. Peter say sit da. Na ye den na Peter e power Yesu. O se onim no mpo. O se papa na mo kan minim no. Enne dia ne siye o haw ne amane emra na Peter hwe bura ye bu Yesu na hwe atete a ye de no namu ne boja e pram ni wura no ene dia na o hwa sotora ene ye mu Jesus Christ. Nyankopon shira se obompae. Amen. Ye bompae peja bosumi a eye Epra abawrade ni. Bosumi bi na dan dwirigu obi sukum no. Bosumi bi na plate toya obi ma ewuye. Bosumi bi na car enya ka akwanhia ema enese wote akwanhia bi asi.
ewo yi kwan so say ye gi kwan so say de ben we enura eba enei nipa be se 3 4 krada nanana bosumi bi afi ye hwe nipa free bosumi prayer peja kwa awurade anim ye pompa say ade boni bi ewom ene evil agenda ye meka ne say obonefo ne gine Bible say ade bi anya bi afre bonsam ka say awurade Yesu bosumi prayer bosumi bi ewom ade boni bi ewom ye yade accident amaninya robbers attack outbreaks fire and the body be a woman and the body be a woman for the gina to be for peguma Jesus Christ. Ye James chapter 4 verse 7 so osi yense bronsam kwan yes Lord obejane so bosumi ade boni bia si ade no kwan si ade no fa medjuma ho pomodel ho wo ho fa kwanhia ho fa kwanhia mabusuya ya ma medjuma tumo medjuma so ho Asia ho America ho Ghana Africa country. Yes, break it out. I break out 3 times. I break out. Nyankopon shira bi so vampire. Ye jira Nyankopon asem so wo Genesis chapter 28. Na ye hwe verse 20 na. O se na Jacob shall boka se Awurade Nyankopon be di mechi ahwe me so akwaya meritu ya jese Jacob tu kwan o de akwanto no hye Awurade nsa yes enti se wo san kan eye Psalm 37 verse 5 or 6 for wakwan no hye Awurade nsa ye bompa se nuoma papa e wo bosome na yi mo eye April boso Awurade mfa ndomo yes Lord mfa ndomo ma yes Lord mfa ndomo kru yes Lord mfa ndomo yire yes Lord juma no yes Lord juma ya fu yes Lord wo Yesu yes Lord se me Frenchira rampage dance die wo bosome mo ya resa wa de awo bosome mo se wa no na bompa
of Jesus Christ. Your bomb paisa bosumi. Yes, Lord. Bosumi obo watra boni mu ache. My God. Boni ne de wo call say. I do call say mo. O sre rade sa bosumi kwa de rade nsano. My God. Efre sa boni no. Rade nye o ma no ho. Jesus. Wo watra suje die mu ache. Bosumi rade nye wo fri suje die mu. Jesus. Obo watra oboni ye no mu ache. My God. Papa wo na che. My God. Wo adwuma sem. Obo sika obo yade na atra wo so ache. Atra wo so ache. Bi guso onsa yade. My God. Emo akwantu sem emo adwuma krata sem. Ye bompa de yakoma so ade aba urade anim. Bosumi di Awurade kai me. Bosumi Awurade mama ade. Jesus. Awurade Yesu. Awurade Yesu. Bosumi yo. Bosumi Awurade kai me. Awurade kai me. Okai Hana. Sada okai Hana. Bosumi yo. Bosumi yo kai me. Awurade kai me. Okai Elizabeth. Sada okai Elizabeth. Kai me. Awurade kai me. Okai Jabez. Sada okai Jabez. Kai me. Awurade kai me. Bosumi ya. Bosumi ya. Yade yo. Yade yo. Bosumi yo. Bosumi yo. Yade yo. Yade yo. Kumasem no. Kumasem no. Awo yo. Awo yo. Samuel, Samuel, Kai me, Kroko ya bra, chef, what is Shemus, Adele Jimmy, Wachina, and Chio, and Awurade Yesu. Awurade Yesu. Bosumi. Bosumi. And the first April. And the first April. Me fra oje. Me fra oje. Fra dansidie. Me fra dansidie. Me fra fahudie. Me fra fahudie. Me fra ayaresa. Me fra ayaresa. Me fra awo. Me fra awo. Me fra awade. Me fra awade. Tene ya bra. Me fra tene ya bra. Ma me ho. Ma me ho. Ma me ma. Ma me ma. Busuano. Ma busuano. Yesu demo. Yesu demo. Kai me. Awurade kai me. Bosumi yo. Bosumi yo. Mama adansi. Yesu demo. Yesu demo. Amen prensa. Amen. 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 Ya me shira upi. Amen. De mbra na ye adwuma ewo TV ni radio no sunti no. Sabre ya unsuo ne documents be ready. Yes. Na enche na ye be bompai. Enche na ye be sane out e di ama guest many hour. Eye Osofu Panyin Nicholas ne Osofu Lamomu na omo so ya hand baton na mawo. Yes. Na sabre de eye MCR mode eye ye convention no ebeto so. Na afu we asesa eye ye convention no mo kakra. Afu we asesa mu. Na de eye ni nyina ne se eda ye bodin so okira nwumre na ye hye convention ase. Eye okira nwumre no nsia ne fa. Yes. Na ye ne ahwefo ne tiefo ebesa be hia wa fidie so. Na from 6:30 to 9 no eye asode dan mo. Na ye kanfa so dia ye nya no wo Yesu moja no mu. Ti ye kasa fa tumia e wo Yesu moja no mu. Eye okira
ɛyɛ anwummerɛ the power in the blood of Jesus ɔkyerɛ anwummerɛ ɔne yɛbɛka ho asɛm na yɛhu wɔn a mogya no atim aboa wɔn mogya no atim de fa ahodeɛ adɛ abrɛ wɔn na ɛda ɛyɛ ɛda fiada no efiri na anopa no nyinaa sɛ ne onim sɛ yɛ saa da no na Yesu ɛde ne ho ma yɛhwie ne mogya no gu efiri anopa no nyinaa yɛ alone with God ɛyɛ holiday nti wobɛtumi abɛhyɛ asɔre dan mu ha wobɛtumi ayɛ dan sɛ ɔwɔ garden bi wɔ fie hɔ a wobɛtumi akɔtena wobɛtumi akyerɛ yam kɔm kakra na ɔne Awurade di nkɔmmɔ ɔne Awurade ɛyɛ alone with God efiri anopa no nyinaa kɔsi n'anwummerɛ na n'anwummerɛ no ɛyɛ anwummerɛ nɔnkono no ɛnɛ sɛ ɔkan Bible na Ninewe kuro no ɔsɛ yɛ ba wɔn soɔ no wɔn nyinaa fira yi ntoma na ɔde nson gu wɔn so na ɔso gu nyame so na ɔhaw ne amadeɛ na ɛba wɔn soɔ no Awurade yi firi wɔn so saa nso so na ɔhema Esther ɔne ne wɔfa Mordecai mmerɛ na Haman ɛhyehyɛ ɔhaw ne amadeɛ ba wɔn so no wɔn nso so no ɔfira yi ntoma na ɔde nson gu wɔn tifi na ɔso gu Awurade so saa nhyehyɛ Israelfoɔ ɛyɛ Jewfoɔ no sɛ ɔhaw nneɛma mu yɛ den a ɛna ɔfrɛ ɛyɛ ntoma ɔmo yɛ akɔnkyerɛ kora na ɔmo frɛ ɛyɛ ntoma nti ka Isaiah chapter 58 a saa nsɛm a mekan ɛwɔ hɔ nti wei watch night ka yɛbɛyɛ efiada anwummerɛ na nka kwasiada na ka yɛbɛwie na wedi yɛpɛ sɛ yɛnya bere nti ɛda efiada no yɛsɛ obetimi afa atadeɛ kɔkɔɔ sɛ yɛ tuntum black and white o na yɛyɛ tradition akasa sɛ deɛ obi ewu a wokɔ na yie amaneɛ ba a wokɔ kɔkyia wo ntimi mfa wahotatadeɛ ana atade no bi ukɔ no ana wo maame ewu no kura no ntoma no kura yɛ ma wo nyɛ da mfra deɛ yɛ mo no sɛ ani yɛ anim yɛ hyɛnhyɛn yo yɛ ma deɛ ni adum no ɛyɛ bisretete deɛ na wotwa mu a obitimi yɛ dan ɛsan dan na ni bɛhwɛ ɛno no nneɛma pii na ɛwɔ mu ɛmu tutuo no kura no ɛno kura kyerɛ nsɛm bebree sɛ w'ani abere na yɛpɛ sɛ yɛyɛ traditional watch night the blood of Jesus watch night na mre bi atwitwom na ye bi na nya asem ketoa na oba fa isu one bottle mra na no na ye be pagya kire Awurade agya adane ne Yesu moja na ye be mo bia communion wa ma odi egum wo bi obetimi de abehia ye na ye gina so asere Awurade se moja ne nkasa ma enti Yesu be wu ma opa na yade ne ka wo so no me ne ka wo so abusua pam no ka wo so sujade ne ka wo so ekirisan ne ka wo so wo frafra no kam abusua no so na bi pese to wo no ne ba be su agu nyame so enti watch night ne die ba bibia ofre bia obetimi ababi enti hye no so na ne kwasia da no ye de Yesu asori na ya ba kwasia da sori na ye ne Awurade abeto nsa adidi memene da ne de ye bebo asu enti hye no so samre de pagya woyi na ya maso mpan ne tam na so Awurade de wa pagya ne nsuo nsuo no na ne Yesu moja amen shenya me tumi se na ne Yesu moja na ne yare sensuo ye odi beye biara Jesus adanse mara wo Yesu demo o document nyina me frenya me tumi me fra adanse guso wo Yesu demo na ya bompa ka say amen ya me shira opi ya no mess na egu TV na nim no mo amohwe TV ni nyina onim sida hour ya numbers no 0557 000 967 0557 30 90 80 0553 89 yakupon shira opi some lady ye de baton no ama gesimeni awasofu panyi eye Nicholas ne na pamfo ye besen hia ochena same time bye bye.